Enchia kɛseɛ paa ɛmfa ma obi bia a support Imadek TV na ɔhwɛ Imadek TV. Na yɛn nyinaa yɛbɛka yɛ enrada ɛyɛ Ghanafoɔ tu wɔn esi hɔ sɛ wɔn ɛbɛyɛ yɛtwerɛ bi a na wato ne din sɛ Fix the Country. Ɛma mpanimfoɔ ɛde wɔn agyi mu yɛ bi mu kora ɛkasa fa ho ɛyɛ na wɔtwe atwa mu sɛ ɛyɛ Fix the Country demonstration a wɔn ɛbɛyɛ yi ɛnyɛ amanyɔsɛm bi anaa amanyɔni bi ɛna wɔn ɛyɛ ama no. Na mmom ɔman no mu yi a ayɛ den ɛne adwuma eni hɔ enti ɛna wɔn ɛyɛ saa yɔkyere. Ɛnɔkorɛ enra wɔn etu esi hɔnom sɛ wɔn ɛbɛyɛ saa yɔkyere yi a enra so na ɛsan so ɛyɛ Founders Day na kyerɛ sɛ epie yie paa na baabi a wɔn ɛkasa duruyɛ no me sure sɛ akoduru anesa. Na enum ɛne ɛtete hɔ na yɛnkɔte ani a yɛnua nsɛmtwerɛni yɛ a ɔno nso ne din ɛne Gosbrain Smart yɛ adodo na ɛfrɛ no Captain Smart. Okopie mu ɛwɔ hɔ na okopie mu ɛwɔ hɔnom no na deɛ yɛbɛte anaasɛ yɛbɛhu ɛne sɛ ogu nsa kyerɛ sɛ ɔpɔre libation anesa. Na ɛno ɛna nnɛ yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛna ebisa no deɛ adekoro poten enti a otumi ekogu nsa ɛwɔ saa dwumadie yi ase na nsɛm bi a ɔde to dwa ne. Nipa mmetwe de yɛhyehyɛ ɛnsɛm a yɛgu no ekum nsɛm mmetwe meyɛ kyea me Pentecost aso na na te ase Pentecost fo ne kɔbɔ mpa ma mi sɔyɛ wɔn mo sɛ politicians ne da so hɔ kan saa de ntina egu nsa ɛnɛ mmiri yɛ bebia ɔmo yɛ akɔnfo yɛse obiara na wie da ne sika a saa sika no wɔ hɔ no sɛ nsuo da wɔn kurom deɛ a wosɛ nsuo no a nsuo no mfa nkɔ hospital tete a me no kɛsɛ menya nsa no a mede 10 bottles bɛgu nsa biom sɛ wopɛ sɛ wosɛbi ɔman a adeɛ bi a wobɛyɛ a bɛtumi de sɛbi ɔman no ɛsɛ sɛ wɔyɛ apapɔm sɛ wobɛdi awu babɛbɛkɔ no Ghana ba afaase nhyii wɔ hɔ nnipa mmienu ɛna abɔ ɔmo ho mmɔden paa ba amamuom baako efi Western Region Sajifo Dr. Kwame Nkrumah no board of modern part and be here. Yes, also Bium Dr. Kofi Abisabusia or Bruni. Apart from 1 2 when I had Bium Nkrumah Budin. Obianiho. Adam Nemi Busasa Kwame Nkrumah Nyamutoya. Sikafin Kai. Equatam Kwame and Paso. You pay for one boating crew. One boating crew. Now what now? What is our note? Yamaya. Amazing. Sa pepe ntino Ghana for mo na mo jinjin ho. The entia Captain Smart. Okogu ensa ewo Fix the Country demonstration no ase no eno no wacheche omu fefefe ede akyerɛ wo no enti megidi sɛ obia ate sesei de oyeye no ase na megidi sɛ ɛbɛboa yɛ nyinaa yɛ nso Ghanafoɔ aha na amanebo a menya ede free Captain Smart enkyɛn ɛfa enura yɔkyerɛ a Ghanafoɔ ɛyɛ ede kyerɛ aban no mede mu ebesie meda wase amammo ene hwa ade no